Jesus. Libradosa. Ia parabados.
Ananaji, Ayamisa, Ayona, Oti hallelujah, Yesu dina ya wawa. Apa, Yesu dina ya wa. Oyine, apa, hallelujah, Yesu dina ya wawa, ya wawa. Apa, Yesu Yesu dina ya bosi awon dina ya anadi ya basai obosa nyuma inara anadi ya sawubo mujidi mo oyine essentially Yesu dina ya Anadisaya bonu jidi mwa Esanchani bedi Apara Yesudi Oyeda wasi Yenankopo Anadisaya bonu jidi mwa Oyeda sanchani bedi yachia Yesudi Naya Anadisaya bonu jidi mwa Sunshine bedi anadia bedi yatio Yesudi na enim nyamka wudi wati asifo nyakopo yeda wase oyini yeda wase wo yie ni atoya wodi atoye yeda wase won kwanso kwa wodi atom yen yeda wase woni mu nyamka sie yeda wase ni woni mu tia wodi atia chiro ma enumrei yesura wudi etontomo Oya kasiya eti wahini fata osona di wonyire osona di wonyire awuti fonyinaka amen praise the Lord hallelujah eni monyanka twedi amponyanko podin amen ene anwumre nso ama ye ho kwan se ye mpagya no na ye nsɔwe no migiri se ofie won so no wapagya awurade no waye awurade kese hallelujah amen na pepe so edi ba bia ye duru no onyame nipa ne wa ha onyame akɔ onyame somafo wa ha na yabakwa ne nkyɛn na yapa so yamana kwa baba fidie so na ansa na no ɔdɔfo ebi enane danko a wuhia odifuoi ana wuhia onyankopɔn akoe na nanu bi ne so a ne bapa afurumu ba ayira sɛ ɔnkɔ hwɛ ne mra duru ba bi na abɔfra ka kyerɛ ne sɛ yɛnkɔ odifuo Samuel nkyɛn na minimodifo bi okromu ha na numa asɛm ntɔfɔm da ye opɛso okire nyina ne sɛ ye won krofo bi ɔmamɔmo kwa sɛ nyame fo ɔmo nya adwuma na ɔmo numa asɛm ntɔfɔm na ye papa ya medi ne ho adanse akyew na nwumre ɔde nyame asɛm obrewe oyo nyame nipa for so many years na numa asɛm ntɔfɔm da na bia mu nso no awurade akyɛ na doma kyɛde anwosra eya ya resa doma kyɛde tumede yo ɔno anka so wasa ye teacher ɔyɛ kyerɛkyerɛfo wasa wa the heart of a pastor enti awurade nam no so adi dwuma pi enipa bebre nam no so awowo ema yade ba ko a ehu pa wa wiase eye kidney sɛ wo kidney eye infected a sɛ yɛse wo kidney asɛ wanya stones anase bibisa eye very dangerous enti men kwa a tisi yade oto dialysis so nanso enipa pi abepie papa yanim a memidi hu adanse sɛ awurade nam no so asa won yade hallelujah na de hu kura ne sɛ obu ohonum a watini fio a watie program sidawa papa ne se fansuo yade esi tv no Wapampa yegu so a kidney stones no na ayera hu adanse api na so obenya bra na wagye bra kamede metu fu se yentie de awurade nyankopon de asoma na ko na papa no wa ha ye bakwa ne nkyɛn ni din ankasa any bishop Albert Saki Kwapon General Yamwakwaba Osofo mejo so eburu yamishira papa ma memfa akwenya so na menchia Sumpa TV. God bless you. And Sumpa FM. Ahwefo ne etiefo. Ye mamo nyina jo ye nim se mo ho ye. Enkanka sida hour ahwefo ene sida hour etiefo.
nyankopɔn hyira mo sɛ mmerɛ bia mo sae mo brɛ na mo de mo fidie no to Sompa TV ɛne Sompa FM na mo no yɛbɔ mo kyɛ nyame asɛm yɛwie a na yɛagyina so ne mo abɔ mpae maame na asɛm pɛ nipafoɔ ase sɛ ɔmo ɛna ɔmo de social issues no aprapra kwan mu ama yɛ na saa mmerɛ yi deɛ yɛgye baton no kɔsi sɛ nondu bɛbɔ no ɛyɛ sida awa saa berɛ yi obi nka nkyerɛ obi na obi so nka nkyerɛ obi obi mfrɛ obi na wɔn nka nkyerɛ ne sɛ nyame somafoɔ no nyame diifoɔ no wabɛdu o my God ɔne ne team no ɛnyinaa abɛdu that's right na ɛnɛ so waba no pabene so that's right nyankopɔn asɛm a ɛba yi ano ɔhye amen enti saa berɛ yi deɛ frɛ obi mfrɛ obi ka kyerɛ sɛ deɛ waka no ho asɛm akyerɛ wo dadaada no ɛnɛ ɔwɔ fie ha na wowie nso so afa wo phone no na bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ ɛyɛ Sompa ɛyɛ link no Facebook link no like Sompa page no na hyɛ ɛyɛ link no na fa wo comments so mmra na wobɛyɛ nhyira sɛnea Twerɛsɛm no ka no Daniel chapter 12 no ɔsɛ badwema no bɛhyerɛn na wɔn a otimi dane nipa pii kɔtene ne mu no ɔbɛhyerɛn sɛ daa pem nsoroma Yesu so kɔ no nsɛm a ɔka nyɛ sɛ yɛnkɔ wiase afa na nyina nkɔka asɛm papa no ɛnkyerɛ abɔdeɛ nyinaa enti ɛnɛ abɛɛfo kwan a soronko a wobɛfa so ɛde aka nyame asɛm ne sɛ saa bere a nyankopɔn akoa no ne team ɔmode nyame asɛm no ɛbrɛw ɛwɔ bia yɛka ne sɛn Sompa TV ne Sompa radio no so no ɔnso wohyɛ ɛyɛ link no ɛde ma afoforo atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ tie bia obi sakyerɛ yɛwo ɛna saa ɔkra no agye no nkwa ɛde ama Awurade hallelujah amen na ansa na no na mebɔ wo tew sɛ sida awa ɛyɛ dwumadi a nyame tumi ɛdi akyire na na yɛwada koraa yɛwada bia na nyame difo no me ne me team yɛtena ase ɛyɛ council obi ɔpɛ sɛ ebi ɔwɔ haw bi ne amane bi a ɔde bɛto Awurade anim na dodo no a ne pie mu ba ɛyɛ adanseɛ na ɔmode ba o adanseɛ ɛna ɔmode ba ɛma me baako bɛka adanseɛ bi kyerɛ me wɔ council me say wait this is the doing of God this is the doing of God wey ye nyankopɔn kuto ɛna timi yɛ saa oh my God na ni nyinaa ne sɛ saa adanseɛ na dodo no afa no TV no so ɔfa no radio no so enti maka kyerɛ sɛ baabi bi ɔwɔ bia a wohwɛ yɛn a wotie yɛn obi man so obi kuro so deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛyɛ dɛn follow yɛn and now be fresh from Germany also be sending ne adance voice note kuraba ɛyɛ TV so ɛyɛ radio so ɛna ɔne yɛ bɔ mpae wanya dance enti wo a wo hwɛ yɛn yɛ ba sɛ ya yɛ ma wo de nsuo si TV no anim anaasɛ wo radio no anim na yɛ mo a mo adwene sɛ gye sɛ wo de nsuo no kɔsi TV no sɛ ɛne TV na aba ne yɛbɛsrɛ yɛ na ma for de ne bi ɛno wo ahwɛ ya obeyi ama na atofo ma na pae o de esan ho afase ase wo fom sɛ esi table so a fasi enanim sɛ radio no fa nsuo no si radio no nkyɛn na mra nyame asɛm ba ne yɛbɔ mpaeɛ no na nyame tumi ɛbɔ awura mu yes Lord de toso mi no o wɔ documents bia fa documents no go radio nanim o TV nanim na mra nyankopɔn asɛm ba no na nyankopɔn tumi ne na ho de ebo awuram na medical culture sɛ wo de hye bi yade serious o men oni wo nkyɛn a fa ne photo no fa to TV nanim anasa radio nanim na nyame ayaresa ye ne madea de etwa to obu a oba bi bronsam afa no nomum bronsam afa no nomum bronsam pɛsɛ ɔsɛn no oba no ɔne ne ho so ya bayua so ya abrantewa say ya dwaman kobɔ honhom ɛna atɔ no so nsanom dubɔne wi ne tramadom ne de akeka ho ne nua ne wafase red no mu nyina na wawura mu a nyankopɔn tumi ade nyina je na manfo mo de mfoni ne gusuo no omu di adanse sɛ Awurade ɛyɛ ama ene mame baako so be di adanse a ɔse ne ba
na enya seketoa na waboko aso de ne photo no to TV n'anim enne ne ba na dwo one ye ne bom eye den esom e wo sidawa na kire se ababawa no enye ono a David Bishop Paul kan bi eye so o se papa me pese me ye na de me mpe no eno na me ye na de timi mu no eno na ma me ye sa na we de sida ahwefo afi 2026 so from January up to December no ya won sempi e wo mu na bebe bia me pese ahwefo ne tie fo hye so me ye difu ni ti no mre bia wuti mi amasem no difu nyuma e wo masem mu na ni nyina ne se osofo abusuam bi wo afi bia nipa wuom afi bia nipa wuom abusuam bi afi bia nipa bia wo pagya no e na wo abusuam bofo no na ye tu bofo no na o se bofo no ye tu abusuam bi afi bia adebɔ ne tu obi abusuam bi okra yeti meka se aduru we ma so bi se echi na maami we ma se na ato won maami we ba nti aduru maami we so aduru papa we so abusuam bi wo ho a osofo apam ne numi bi wo mu a edi ni panya nti ya wura afifufuro mu no sa apam no e ba behwehwe abusua no so owo Europe obeba ho owo Asia obeba ho nti Yesu so se niam di bi wo ho a na di ban no jimu adedie ene mpai bo nti se da ya ho de ba ko ne se ye mfa mu adedie ni agoro osofo mre bi atwam na bosumi biara na fasting and watch night now what should be a watch night so maybe a fasting we will have 5 days 7 days and then I had to so kakrama asafo na pacho na bosumi a ye wo mu no eye okuada ya di ye nimu ya okuada ya ekosi ne kwesi ada na omo a asafo na ayemi no ye wo wona omo ye wona ye ne omo som e wo mframam eye mframam TV no radio mframam asore no omo no mo fast mo ye na 3 days efri okuada ekosi ne fiada na baby owo bia no ye no enwumere no ye no ba bebo mpae ewo TV so na ya ye won potem ho a ye betimi aba so no fie me ka sida worship center na de ye nwumere program munim se ne sefa na munim prayer bazaar se ne empae bo no nyame tumi ni na ho de sane no wo be ya fast ne de akọ wadwuma eye eda okuada no ne asofo ne asori mpanyufo aka de prayer team no na osofo ba ko so a ono so nyame abere no nyame ede wosra dom no a oye na dwuma e wo UK abantoman mu a wo asori kase wo UK afa bia oba ne sida worship center e be ye program kwese okuada no papa no ena eso microphone mu maso ba kum na me so maso ba kum otwa benkum na matwa nifa otwa sura na matwa fo ente okuada e be ya o na ne ya wada nwumere so sa na afiada ne de e be na anopa na che se TV fo no de eni mu awie ene de e ba na okuada ya wada fiada na ya nya TV fo no memre da nwumere yesa girem ena kwese da nwumere na dia ba wie enti o kira me de fryer no beto TV no so afọ ahwe na ano be ye hye if fast na de mo afa na mo de aburo beku egbegu nsuo mu no manya ne ntia se yese aburo ne bo ayefo yese ye ntokra ti bebe di gu nsuo mu na wo hwe ebe wura mu de ma obia amfa engu mechia obu bia bebe bi obia wo bia western region fo nyina mechia mu nyina saa so na mechia hafofo echia region bia wo hwe me awotie me mia duane wo no na mechia chia mo no techima no mo ne eye ne kuransa no mo na ho na buro ne ba ire no mo po ni nyina gu apatam na ewie fast ne wia mo yie pie nyankopɔ hyira samre de yanko Facebook no so mra na ye nchia mo a
yɛne so ɛwɔ Facebook no so. Bishop si eko Facebook no so anana Jesuwa ne yɛ bompae. Aisha Dauda enso ho Pepra Foster, Zinabu Amedu, Linda Dale enso ɛwɔ ho. Dr. Gladys Nanefie and Nanefrie, Boaten Yaw, Sefa Jennifer, PK, David Mizekman, Danso Samuel, John Moore, Asumani Ruth Asamoah, Mary Sam, Rosafo, Abena Safua, Felicia Nchua, Angelina Sapon, Ena Vera Adoma Sam, Adusi Poku Enoch, Alice Amwaten, Ohima Efia Lendequen, Ena Sir Ralph. Facebook. Me to also YouTube no so a Portia Osei Ejina so a oni yesum anwumre. Angelina Fokuo ene yesum, Abena Eje ene yesum, Sam Mary ene yesum, Zinabu Amadu ene yesum, Inshuraba Anthony Opoku ene Philip Osei YouTube no so a ene anwumre omone yesum den. Amen. Amen. Sabradia mon like sompa page na mon share sompa link na bosome bia no sida awaba asemfo a yede bre ahwefo ne atiefo ne se ehefa na ye na gyanom enyankopon no ewo na me kai ahwefo ne atiefo se okira fiada no sida awa adanse die bre ye bebie adanse na tumtumu am wa adanse ne nyina mo ye krado voice note so a mo bebere from mo so mo afra de ofra free Germany o se wa frɛ sa so de na dance beba onyemure e ba sa na mo send mo dance no voice note mra ye bebo am ahwefo na etifo so atie bi osofo bosumi bia no sida awasama ye de bra ahwefo se ehemfa na ye gya no mo nyankopon na fa amafo wu ntentem sa amafo eyare sa osofo yare ne ya doso owuo no doso amanfo nya omo breso aba adwuma no amanfo nya nio enani papi na nya adwuma nya mebru pi na gu ho a omo nya adwuma nya aso nyankopon se kansa nya adwuma no mansa no yidi okano Thessalonica fo nwuma no anso ene nipa no person ye adwuma anso adwuma sem no ayede ebiye bibibia enye yi na ebisa se nyankopon na wahye ye bose ore mpaw yen no re nya ye no se nyame apaw ya na eno na sida awa ye ba ye ka na Hebrew fo nwuma nim se nyame mpaw yen nyankopon onsesa ye na emmom ye na ya sesa efisa ye penso ya po nyame asem eno se onipa ba onyame asem na wapoi na onkwa no ewa hefa enti se opo nyame asem a onkwa no nyankopon gifro nsem enti na nipa wu ntentem saa no ye generation aburo nsam ye bibitia egura nyame asafo mu a ye nya de ye nhye no nso osofo wayi eye atemu afri nipa tim ena wayi se onyankopon asem so edie na afri nipa tim ena odi ajapade ni sika nkwa na afri nipa tim enti nipa duru nyina ya ajapade sika akwantuo we yenye we ka afie eye na kwan ye fa so pen no eye kwan papa enti nipa no kwan boni nso po no obefa obesa ni nua ena ne nsa beka bibi kura na omfa ho eno ena ma nyankopon nti Deuteronomy chapter 28 no from verse 15 ko ni nyina osofo o se wona oni nyame asem so oni nyame mra asem so se na beto won ka o se yade ahodo e bebo mo pompo bone o se nsisi wa enti nyame abobo nioma nipa bi a opo nyame asem no nioma beba o so wasase so ansa na wo echi so no atemu no da ho ema na ne nipa nyina adwene ye won say gese wuwu pe na obenya akatua ne ye mienu ye wa akatua ye nya na asase so ene ye wa akatua ye nya na ye wuo achi eno na ye ba ye yinsemfo abaako na ni ahwefo de ato nyame asem no ho na ya bobo ho ye bobo nyame asem no ho ya na wo hwe ya wutie no wo say asem no udibim ananse udifofo obi kura sa denti na mabon pan sa nyame entie asode no sukura me nkobio empabo no jabo na hwe de besie that's right wo bompo na esimpo ni na alaba me chaye mianum fantifo nyina me mamu nyina ajo
Jesi wa me ma wacho woni wa busu enyina osi esimponie na raba na cha say nipa ye fresh fanti ni kasa asem na kire wa ya asem kasa no waka wo bompa ye no mpo na ago yie na wo mo okay zawate dia ya kire on enchi dia me kire unyina ne se ono a wo hwa me a wo tie me nyame asem na wapo no ntia nyame asem na wo mfa anya adwuma no ntia enti so obehya ase so de nyankopon asem be ya adwuma fanti ne beka kire se nyame obeya obode hallelujah Amen. enti wa wo hwa me fanti fo nyame nyamo nyina obode hallelujah Amen. enti ene nwumre ye ba se ye beka kire nyame ma se my God bosom yi nsem a ye fa nyina ne se obedience to the word of God. And I say obedience to God's word. Hallelujah. Amen. Enti say yes city man Nyankopon asema emfa so de a ye benya. Na say ya nya city man Nyankopon asema ensunsu aso bonne ne ensunsu aso nso a e baba ye so. Enti ye no shall say efa wona ode ungodly people. Ye say twe ho free ungodly people. Omo ye fedifuo omo ye niboyefo no na sa wantwe won ho amfiri won ho a akatua no Nyankopon aseme ka no a nyame de ma won no enam se wo fam won mo ho no akatua no ba oni omo be che omo akatua no enti yade owu enam se oni omo na enam oni omo na te fedifuo bia oni omo no ye o se o me dia ho dia me kotena o keke di omo ye ni menye bi omo akatua no Bible say you will share the same punishment with them. You know, to us, what can say, but more than answer or the one beche. Na and also a yamia sem sudie. And to moi, my yes, sir, mon fabonin chair, Mikrumu hini crabeka, Popu craft room babekan, Menenen Casano, and Yenny Pano, na yamia sem wapo. Yankopon sa fache Yes. say no osoro Yankopon so de odi ane che wo bra wo ye ni boye ni no ono Kristo be wu ma wo ni boye ni enti ose wo so fa obe fo so cha no no so fa nche wo ye to aso ba eye omo kokko osofo ebi kokko chentuduro na ebufu a osofo onwema nyina o se no onim ni wuraba se na mpanyimfo ka se kokko onim ni wuraba obi bufu a baby bi enses o ka no enne ebi enam ne kokko nti osofo enne awie ne saa baby a wakoduru pa ne kokko ama nioma nyina ahwere no enne obi hwe obi tie nyame pagya no nyame ma na kwanya nyame biebie kwan ma nyame di mpanyimfo ba na bram na boafo osofo ne bufuo ne kokko bone ne nti no enne saa nioma ni nyina ahwere no hallelujah amen no ne ba say Nyankopon asem so die ne say wo say ema de ba ade enche wabufu so enti wo say ma obumfu na ma ade enche wabufu no so na ma bronza mo kwai enti ni papi enam abufu no nti wo say me mokro no me mo adwaman me nsai say ni say anso so efisu fogma 89 no osofo waye den efredu no eduonu nsia gosi eduonu nso no eho na asem no ene ye nkan ho ene ye kọ baby bia asem Nyankopon ka kire ne se osofo se wo se oye ne ba wo se oni nenama o se yi wo ketrema free atoro ho yi wano free atoro ho ene de ye kan no nyame asem so die se obema uyu aye uyu na uno aye uno o yes aye o yes na ni pa bebre tinyame fie empo asofo no mu bi mpo ene nyame adwuma yefo no mu bi asofo ntronko a eno na me na beka kyesa ahomatuntum na uyiye no kyesa o sama o ka nyina ye ntro no kyesa uyiye ahomatuntum no kyesa ene ni papi asofo nyuntuni na ni se de asofo ka kyesa tena ha hwesoro na wa hwefoma asofo oye evangelist o preachi a obeka se abofo atwa ne ho ahia asoso no ntronko oye difo aso de obedie
ne di obenom ne di obehenti osofo entro na diifo de unhuye de nyame nkaye se na be obenya sika adwuma nim ho abusua nim osofo ofra soro na eba asem na odimu adanse no onim se nya nokore e beef koko gina daka mu kwa himfie ekodi adanse kurumo eno na nyankopon asem se oye saa na chese nyankopon asem no wapo o how betimi ato afi amane bi betimi ato afi de entia ya no kasa asem nyina ne se Psalm 91 no e kire se ye wo asayade a esayade utie ye wo yade doma enam sumu enti anade asa e wo man Ghana mu no ade asa wo baabi te se Europe baabi te se UK man mu no osofo ye wo nneoma ni nam anajo ade abeche na bibi bone ayedan atu obi de atosu mienu ose ye wo esayade a esayade awiakete kete yade esayade awiakete de enti esasa wo ja ntro de ne ka kire wo no enti nyankopon se osofo ye wo opima etoto ni opido etoto nipa benku ni nifa Yes. osofo yesi ye menene kasayo menene ko meeting menene ko eye prayer meeting menene ko Bible studies menene ekohia asore nanu nkura ne ekohia ye no ye ko amayo eye party meeting no ye ne wo ho MPs ni hia ye no oba hobi ministers ne ba ye kura no onu kura ne kasaye aso yesi anadwu ya o rush no to hospital wawu yes okodu fia de tie no stroke ayedan akane pass no ye born pampets ade be na course anajo no eno na nyankopon asem kan Psalm 91 verse 11 say wa hye na abofo ama wo sofo wo hene ohema wo hwe mu fio say abofo no be hwe wo so na wo ho anyadan amase it is abofo na be hwe wo so a afi wei afi wei aja koko broni o papa ebom wo ha ajeso na fi ofo so ayeden ajeso se mo papa bom no mo ajeso afri china ko mo ajeso no be bom din hallelujah amen it is nyame anhye na bofo ama mo abehwe wo ma no so a wo ma no be yeden o ma abehwe nyame anhye na bofo ankohwe wadwuma no so a dia na besie mo ho beba adwuma no ho be yeden amafo bebre adwuma agu companies bebre osofo wo pa o hwe sika na fa nesem ni workers ene company no nefo obi na di bibi kopiti gate na no obi na ko tutu amana bi obi ko se ye di moje bi abepetepete osofo no keke adwuma agu afi we nyame anhwe wa ware no so oh Jesus abade no be ye de babasem enti osofo obomu no anye ohene nyame shira osofo yiba hallelujah amen enti die enti o se ye di nyame asem so enti obi twere ne ka echi se nyame nti Kristo nti enti osofo ka ono no ko onfiu ka ono benya asem aso Kristo no obehye na abofo amano no Ewurade no ofra ne da hia dem opeso Genesis nti ono nyame ni nti e na wo ha no udi na atem ofio ne brone no so no a onfiu no ka ono no osofo ka na ni eden ko Kenya no ho akọ ntimi nyina mu ye woni pa osofo obetimi no wako na wotwe na ntokwa na baby obehie obi na ntokwa na so Kristo nti e no won so do nsa wura de hunu mu nyina o fi e no be sere wo fi o obi sere won ho so osofo e sama o kai de on dem ya Kristo amama ajo ko chena kamekwa ko Kenya me ho o madwesu o ansem bi asesa ya aka mame mansa aka wafa ya okeka no hono kamekira tuno ko mama ka to bi aso nyame nshira se Kristo nti modi ache enti ye mahwefo ni aba wo ho so enti ye ntie Matthew chapter 5 verse 37 and James 5:12 no James 5:12 and Matthew chapter 5 verse 37 no na moma mo ane nye ane moma mo ane enye ane na dabi nye dabi na mo dabi
enye debi na de eburu Yesu onu firi bone mu osofo ate enti se wa ma wo ane anya wo ane That's right. ena wo debi anya wo debi na wo ka asamfufo bia ka ho a Bible say efiri bone or say simple, let your yes be yes and your no be no. Anything beyond this come from the evil one. Osofuti. Ain't you obey osofu one said the abeka ono eyebonsam na abeka ono. That's right. Nyame somafo, nyame somfo, nyankopon chidifo de abeka ono eyebonsam. Enti mo na wo ma bronsam kwan no na nyame honhom ne nyame tumi no etwe ne ho afiri nche yentie James 5:12 no wase na menuanom yenum achiri no monka osoro ana asase ana ntambia ene asase ne ntambia na moma mo ane anya ane nye ane na mudabi anya dabi nye dabi na manhwe atemurum na manhwe ena mi donyame Allah Osema yen kanta. Me count nine. Me do. Osema enya sa ni. Ya ma ye ane. Ye debi. Enye debi. Ose enya sa ye be hwe de ban. Atemu. Nyame be ma wadi forward. Yes. Na wadi forward nyame enim 2026 ya. Ebe da na ofra na obeje oso. Enti ye generation osofo ye bom pa ye pa. Aso ye generation ni generation nyame ntie Bible no. Ye generation ni generation ye hu nyame enim onyam. Wo study Bible no critically a. Osofo nyoma nyame ye na tete bre no. Nipa bi dumoja tumu yo. Yes. Nipa bi si ajata no. Osofo nipa bi fre jana jaba. Ye penso. Die na ye hu. Yes. Osofo nipa bi pompa ye say wi anyina o. Joshua no peja o mo sa say wi anyina o Hebron. Na wi na gina. Hallelujah. Amen. Say ye penso say 2 minutes to me ye Jesus. Osofo asmo fre no bre o mo timi bompa ye na efiase nyina so wo so. Na sase wo so. Na edan ya tutum nyina ebie. Yes. Hallelujah. Amen. Enti enanyumre adente ne ye bompa ya nyame ntie. Osofo na say nyame ntie o mpa bo wo problem. Yes. Enti ye ka cha hwefo na tiefo say nyame asem so die eye se wo beka no kore. Enti ye hwe de nyankopon ka say ne nsa nye tia say enso tie anso ye mumu yo ena ama ye nyankopon tematete ye ne nyankopon nche na ebi ye 40 days fasting so ye kwa atwea mantis ana nipa ye mobo oko your friends say kokwabo ho brutua nipa ye mobo osofo yanka Isaiah chapter 59 verse 1 to 3 no. Se hwe awurade nsa nye ti ase enso oje na nasomu enye den a enti asem na emomumuyo ene de mamo ne mo nyankopon tematete na mo bone na akata na ne afiri mo ho anti ontie na moja keka mo nsam na amumuyo agumo nsate ahofin mo ano keka trosem mo techrema ewru kontompo lying lips and lying tongue. Trotechema. Atrotechema. Ne atro ano. Lying tongue. Lips and lying tongues. And ne osofo. And ne atro no doors wo nyame fie dodo. Ne ananchitwitwa no doors. Oh Jesus. And ne brenti amanipa Kristo ni otwa ntora gu ni nua so. Otwa ntora pesika, otwa ntora na kwantuo, otwa ntora na ware, otwa ntora amanipa bi aboa no kra wonsuro. Na tresem se utwa sa ntora no. Fa hye utim se Nyankopon se obema ne nsayetia. Obeba na so afiri wo Bible. Tie na de sida awade bere wo. Se enne point a ye kan ho asem eye mfasode a yenya no ewo ntoro ho. Oh yes. Mfasode no baako ne se Nyankopon se o ma bronsam kwan. Yes. Enti bronsam ba wa brabo wa nkasa hwe your friend say ade a ode bebere. Ade owuo oseye eninguase na ode bebere. 2 Osem faso de obenya wo ho a enya mfaso papa ene se obema ne one wo ntama ye den ate obompa ya wontie. Yes. Enti hwa ware fo hwe tra wo twa ntra yere
hwetro wo twa kyerɛ wo kunu nsɛm wo kanyina nya nokre ɛna ye meeting free be wo de bia wo ye meeting wo adwuma mo afa na wo ba fie afa na wo ba fie so wo mu na wo ba se de wa bre bia wo du fie kora wo chiachia wa sheda ma games bi me no wa wura fie o Asafu you might no ka fa sa afo no. Ano den. Ena ye bompa ye mienu ne miensa. Ena ye mie 34 no to. Yes. Ye bompa ye. Empire di kan ya ye bo eya akwansidia. Osofo nioma ni bebere nioma ya bobo so se fadi fote na be obo okra osofo wankotena wa. Onye sika mafie. Wa wankodi ni panechi a o mani sika. Enti di onam ni nyina anim se enye. So ena abufuo no so bo eye abusuam ade omokoko no ba je se wotu suo asa na te kwa aya sa fom no osofo obiso wo ho a de oye nyina ye ka ho asem nyina ya ho kire ena ode yesa ahokyere ti na odi twantoro wan twantoro a onya di obi ye bom pai sa ade bi aya akwanside my god e wo ya bra bom enti ka sa urade yesu ena nyame asem abai akwanside biara e wo edi minya mikunu nya menya afi ebema nyame atwe no ho na abie kwa mabronsan abaya brabom abaya dwuma mu ho abafie ho ewrade mesre umoja no ewrade fadima me papa guma me wo yesu dema wo yesu bie wano na bobo so Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Also for Acts chapter 2, Jesus. verse 40. Any pa your friend said Peter can be. Or say ya wa ebusia kontontwe mu. Nti o se makwama yanyim free enema ebusia kontontwe mu. Nioma ye bobo so nyina de ya akwansidia no. We ye honam akwansidia na ye bobo so no. Enti na Paul can be. O se rade.
you be free Saturday. Nipa your or say papa me person mean to me yet. Jimmy Muno Nipa your friend said David so can be. David or Yankopon so dana koma so. David said Nakoma me yakoma a boa koma. Eti nyame man akoma foforo opa koma apeche ye bom paya ka che Awurade say Awurade ka say Awurade Yesu adie biara pam aya nome eda busua frimo edi menya edi me menya edi me krunya edi me rinya edi me breya machiya break it out say be a man for break out Jesus, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, ne YouTube, you know, I'm type I break out. I break out. Prayer number 3. Also for a friend, you bought a well, my God. Or say, yeah, no, who nam no more than you were Bushia, you free Masadian Edinia. To me be a die at Casa Radiesu. A Radiesu. To me be a ra. To me be a home Bushia. A home Bushia. Pam. Our Bushian. Our Bushia. Edinia. I can say. I can Bushian Munipa with a fear for the Papa. Another dream, break it out. Break it out. Break it Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Prayer number 4. Your bomb pie and chair them pabano by when you mention out. Also for Adebako Edini Pena Nipa Shana so I die son. Yes. Dreams carry an impact in our daily life. Either good
ọba dayeso ewo nsunsu aso wo ye dada sitinem say yes nsunsu aso papa ana say nsunsu aso bone ka say urade yesu na wo twi nyina mo na wo twi nyina da ye bia maso da ye bia amaso da ye bone da ye bone maso ya mi kunu aso ya mi yira aso ya mi yira di nsunsu aso bone ebe breye so mi ene na wo twi me sign da ye no na mi twa da ye no mi twa da ye papa no de presa e ma oh yes for them open your mouth and pray let you pray Jesus. Amen. Amen. About pay chato. Odo wa koma so ade be urade anim. Obi akoma so ade nyina so yare nyame sam na yare. Obi akoma so ade eye ochena eka bi ohia sika bi. Obi akoma so ade ye ne ba. Ne krata sem ne kunu. Obi akoma so ade ye da ye bone bi. Obi akoma so ade e na sase sem court asem ahimfi asem. Bia wa na bon pai for Yesu ya akoma so ade ba na ya papa ya wo Yesu de ba. Already na akoma so ade ya na yalesa. Bia ya na kwa bia wa na bon pai bia wa na Jesus. Can amen kasemiensa. Amen. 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 Just enye ho. Hallelujah. Amen. And then me bomb pie mam. Say okwa akodai. Amen. Obeda. Amen. Ona beya wodi. Amen. Na urimbo birim. Oh yes. Can Proverbs chapter 3. My God. 24. Yes, Lord. Odaye born in me Yesu din twem. Amen. Odaye papa no emrem. Amen. Ochira be yen shirama. Amen. Ene ko na yeso a ene ebe suye. Amen. Diare no tunyira. Amen. Sombre ya dem pa bon nyina ba na wiye. Mo a mo bibi opese ye no bo mpa ye no. Mo a mo hwe TV na mesene ye miensa. Enche na ye sane out. Ye sane out pe. Ofre numbers here, you know, Babon Pie. Numbers in here, me team, 0557 0557 000 967 557 0557 000 967 number tosso 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 0553 53 89 no bon pa ego nsuo no documents no so. Yes. Erado o ma peja wo nsuo. Ana documents bia. Me bom pa ese bebi bi owo bia nsuo no na ne Yesu moja. Amen. Nsuo no na ne ayaresa nsuo. Amen. Nsuo no enane ensankyere ne nsuo. Amen. Psalm 107 verse 20 Nyankopon so osoma na asem koye nsankyere ne. Osoma na asem koje ne ma. Enti nsuo na ne Yesu moja. Ayaresa nsuo ensankyere ne nsuo. O documents ni nyina me frɛ nyame favor nyame grace say toso
the odi beye bia Oh, Jesus. Awurade ma wa dance me bompa ye good documents so fra dance ma ye me so say amen Amen. nyame ya doma ochira no pa ahomache no num kosi no nsia no me no be hia ewo nyame ya doma ye be hia ewo sompa first service na eno so anu worship papa bo bi amane so ochira Yesu ama ye be hia sa so na kire fia da ope baby akobọ mpaya ope baby ye fra Awurade gye Yesu atuka na fabra abua kwa kofuru dua eya twoma kofuru Cedar Worship Center eya mpaibo kese eya nopa 9 ebebo 10 na gya no aso na nyankopon beye nhira nyame hira se wo mre na ode hweye sabre die na ye signing out na ekosi se ye be se aba wo nche no se ne abofo no ka kire Sarah ne kura Abraham no na manya ba no also ekosi se ye be se hia no na Awurade ama wa dance ene me de oja Awurade koso ahwe Sompa TV na koso atie Sompa Radio